Kasia Baba Aquaria Sama Sanyina Dagia Tumuna Gentra Haya Sompa 93.1 Yakasia Bo Abusian 4 Promoto Yamamunina ha Woko Sunyana so ya demo live for Hoya Sompa 98.9 and some would draw ye Gichi Aqua Bramano Yabwa Wanina Noa Yadababa Somo Mamra Kwanso Seria Promtobra Kasia Bo Now some of you been working kind www.sompaonline.com Facebook on Suya Sompa 90.1 and a YouTube Sompa TV. Wadun Chalana Senso Siano Yafa for Brabre Pem Yabanya da Jania Kinkan Demo Wadaroma and Indian will walk on so Senson Sansamoto Baba Kinkano I am a Dodwanwa and Fahon Fabra and somewhere the Banya de Makotinu be any Yabako as a quad district court na near the Chirasa and nay Quatu na Quasatana Yanu Abama Raza Quampana Sanya Aldis Yamanyokuni Biakoba Dompemono and ye Asim Kuma. I was here, yes, you had the metu to America, Sokoba Bonten, so na Sokoba demo airchrono, Yentity HS, Tanka B, Aqua Comunato, Sokoba, and Meja Tumwa, Yentity NSA Metino, Akakani. Our Sambia Siwa Ton Suku, Waka Hunu Rabiamu. I want one Cassana Dam, now this shall be no Mashasia. Yadamba kwa chima bua kwa baton pesuaso we pemantemu yentete ene semfura ni fa won potemo no mo en assembly no ebo mokoko afa dum judgment ko ye no wo bechemo so ahyase aka kira Ghana force sanka batumi ya machines ahodro bi ye ma ye hunu se eja atodam sa ye yakechia na sam ye me ahodro bi etesa no Ghana for hwe ne ye ntotobi awia isom perfect nsam 4 pence maduka taro mrante dumbe tufo akoteki abonten so ne yakwa hwe ye nua waka eye amnemu eye Christian achu pensioner bondholders forum one mo diaba wose kwase saban be je wo musikem wo no anya dia wo mo soso nantie no ombeje mu da Techiman South abaton pesuaso ye beko no mo yentete ne se school bia ye fra ne se kwate yankoma senior high school ne tibie wo munya kra emenkoda no esu efremwa ana wiye din ye FIDO fido pebosia bo ahunsi hu da koma bia Fido babua wo pa eno chine ye so senior high wo so kra mu se twetwe ya Bolivia Enterprise nie wo the future life smart food eno so aba wodi aduana na sa wo yare wanyina esem hoden amoapomden pa Dr. Abesi ankancho se wo tana so patapa new site wono mo a ebusua kwa wo yade ne nyina da eto betwa Silent Night Guest House and Event Center yankwa da baby papa wate ne nsonkro so ne nyina da eto entimi ntwa wenu nyumako ahodro bi ne nkaya one must say a senabra pam yade one nyina won sempa ebatu dwa na amosomfo me nu ayaje adwa bakenkan ensami eyeme akosia ajewa kwade boaten mene nana ya bo malibia boga ensami ni abza for yedemo etu America kosokoba bonten so na ntete abato so mpefem nsantwe fapono so ekyerese yese petrol tanker bi akwa komuna to sokoban eme ejatomu a siene mo kasei enye asem ketu akra ntete ekyerese matini a na oka driver no ho ya no monam sa kwan no so won de ni tiranya ya wako akwako kaka animu a siene mo kasei Ghana National Fire Service mpeni for was sentiment say etutu America kwa kodru ho no de nanso yentete ekyese omo esusom nanso gya no deria ena ederie enti se oba Sompa TV so awie ya na oba behwe a we kra de eja video yensa kan ye no nipa na ejina kire ena otwaye na ohwese ne Fire Service for no esi tunsuo no fa na setele eja ne deria na twede amponyankrompo an yebesu afre no se bebia ye drone de agisu obam na kuta niema mo edema yen abusuan ya hwase ya bekwa omano so na opening power hwani amansa di nkomo ema dum jejumeko no ewa santemantema sei DO3 Peter de yene no akwakodi nkomo na yabusa se okono akwakodru sei nie ebusuan tete ya chese Fire Service forecast ben 9 ena ewo hono mawie ya wo mo ekugya no nenso okono enya asem ketu akra si ene mo kase so so kwan nyina si ebi nko
ebi emma ne nyina eye sa rehosem ya esie osokoban abonten so wonoma echesa wode ba wode free ampayo na wo basa no honomo na sa arehosemi esie na tanka driver no yese no obu kofu na kofu na obuo no na se car na gye ne nsemu se eye petrol no se gas no a egu tank ni mu no chese wosu no se de na kese edane ebutu fomu a eja di wom etomu a ni mate ni no oka ka ni mu na yehwese yebekwa oma no so ne akwa kobuza so don fa yadom ana ama mate no mayi no ene jare ne kon no akwa kosise ni yegusu atoato ahoma no se yebenya DO3 Peter Adea ohwani amansa din komoma santemantema sei dumja adwumaku no wonyama ye abusuan yento akase no somamo na yenko ensem foforo mu ani ana ye ko ensem foforo mu na asokwa district court no so akwa setena na nyina da ya samba ko a abranche afro sa Razak Kwampa wakwaka ye wasoami abato mpeso so ndisi amanyoko no afrem ama na no koyi ne kan samwa yanka ni nchiri ni mekosa ai sakwaba safin pimienu ane aduonu na omaga na yeto aba womo ndisi de tumi nko na won rehwe edu hye pipi ni anu ahwe na sum na ode ababo bobo ne nsam a ekeka kasa na anu nam so ma asam ne ba na posifo di kan adekrata epiedwa ya krachi won kokofa no meka say asam na kopie mu wasokwa district court wa na court no atena se na won mahwe sane asam no kasa ne pomasibre ebesibia kwakoye na no na ya tete bribisa andisi amanyoko na chitafo bia warma kwakwa gu court honya asam keto akora wo munyina de hwese asanie no ebetumi akwa akosisai na yamane boni ba wa bedu wono ekọ honomo a wono yechitafo ne pidi nkomo na mientie dede ana nnioma ahodo ekọ so ena de dua yi abra court no wono mkọ asetena for natural no and see mabno be a chitafo be na one more class a district court ya ene no bako na yakwa kwasa show adaka ani mu no e ho so mbako wa na ba wa bedu ayama ne boni ba wa ma han me di so mi ala asani ene one ma shase sisi am no ka se de metumi aka se o ma firi ase ya na se san se be se smadu ntamiya na owura Razak eye Kwampa omude no eba be wura eye district court 4 a ewo aspa mini na boye mu idea na ekwaso ankasa mini aba ebi kan ma minchia adehia yetie Sompa eye 93.1 FM so ena wie na menka se si am no ka se de se wo ba asokwa NDC amanyuku na kitafo nyina ha no mu nyina abo ma no ma ba beduru nyina ne se yenu abe ma Razak Kwampa na no asem na akwa koyi ne kama nra yenu nsi abrem kase yebo se ne mu nyina mote ye no se ye de no course ntroso eye police station na enna no pay na omo ya adwen se ne tie no omo de be court na minu aba metuni aka se
we ka ho a yate venue a yɛde ne bɛkɔ compare 9 a ɛne die baabi ebewie ne asokwa anɔpa no yɛte sɛ ɔmo de bɛkɔ asokwa mampɔn ɛma yɛn nyinaa yɛde yɛn kyerɛ mu wɔ hɔ yɛkɔdua na ɔmo so bibi nti ɛhɔ deɛ na anya ama so ɔmo de bɛba asokwa yɛwɔ asokwa sɛnea lɔya na anɔpa odi kan kan sɛ no wɔtwe mpa mu ɛyɛ 8:30 am deɛ ɔmo bɛba ha yɛgyina ha bɛyɛ sɛ londu ɛkɔbɔ du baako na ɔmo mae akyire ne yɛte sɛ ɔmo asan ɛde no kɔ nkareɛ no anso hɔ a yɛte yɛ ne sɛ esi adeɛ ɔmo asa pagya mu de no kɔ akuopon na nhyia bu akwan no so hɔ ɛhɔ na ɔmo de no kɔ ɛne sɛ egya nya ba beduru aha ɛna esi ɔmo nna bepie na mmerɛ ɔba no deɛ ne nuaba metumi aka sɛ na akɔyɛ anigye na afei awerɛhoɔ esan sɛ na titafo no nyinaa epagya ɔmo nsa na ɔno nso epagya ne nsa bi aka sɛ oh minya no munya abotrɛ na bibia bɛyɛ fine ɔmo de na awura mu ɔmo de no kɔ ɛyɛ district court 4 a ɛyɛ her worship afia densi asare kyire ɛna ne ɔyɛ presiding judge a wɔte adwa mu a wɔhwɛ sɛ ɔmo bedi asɛm na minya ba metumi aka sɛ ɔmo ama nsɛntwerɛni bi awura mu nti nyinaa no yɛtetɛ court ne nkyɛn a yɛhwɛ ne ebesie esan sɛ nim sɛ yɛdan a ɔmo nya furu opie pɛ yɛkɔba yɛ nyinaa no ɔmo bɛyɛ nsɛntwerɛfo nhyia mu wɔ court yɛ anim ha ya na gya ɔmo de ato yɛ anim nti yɛn nua bɛma raza kwampa deɛ me no ka sɛ deɛ wɔnya awura mu a yɛhwɛ ne ɛbɛkɔ akosie nti wubisa ya ɛne no ɔmo anya de abranteɛ no aba court ɛnam na no kasa akɔyi ne kanti ɛsɛ na kyetafoɔ no wɔn da so wɔ hɔ na wɔhunu sɛ mpanyinfoɔ no bi a wɔn ayɛ NDC executives no ebi wɔ hɔ ana sisi adeɛ metumi aka sɛ yɛso ɔtwe ankɔ a ne ho makɔ nti odwe ankɔ a ne ho makɔ nti ɛdan a mpanyinfoɔ no mahu kwa mizu wɔ ha ɔmo regional secretary nso wɔ ha a mpanyinfoɔ akuku dam ɔmo nyinaa ɛwɔ ha ɔmo de ɔmo akyi tɛ ba bɛta ɔmo nua bɛma n'akyi nti no ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ grassroots members no nko ana aba na mmom regional executives ni nyinaa no metumi aka sɛ ɔmo nyinaa wɔ ha ɔmo nyinaa bɛhwɛ sɛ biribiara bɛtumi akɔ kama ɛde ama ɔmo nua bɛma no nti no me no ka sɛ nso deɛ basabasa yɛ bia nsi ha ɛbɔ bɛyɛ sɛ du baako mu hɔ ne ehu sɛ polisifoɔ bɛyɛ sɛ kaa baako aba abɛtwa si ne nyinaa no sɛ ɔmo bɛhwɛ sɛ pɛpɛ yɛ na afei bambɔ mu nsɛm no ebɛtumi afa ntampɛ afia wɔ court dan yi ho nti no basabasa yɛ bia nya nsi biribi ɛkɔ so sɛ nea ɛwɔ sɛ ɛkɔ no yɛnim sɛ nea ɛbɛtɔ fam biara no yɛmma Sompa tiefo aso nsi wɔ ho da yɛde bɛba abɛso wɔn sɛdeɛ na wɔka sɛ yɛ ama mo anwura mu no ma yɛnya nɛfo asototo fam no tietie ne yɛkɔ na nyame yɛ adom na kɔɔto ne wiase ne no adeɛ ɔmbɛka bia so adaroma ayɛ me aso si wɔ ho wae mo yɛdase abusuawai ayɛ bawa bɛdu yamade bɔne ne yɛte ne nka afiri Asukwa district court no na kyerɛ court no kɔ asetena yɛ yɛkasɛ asɛnnie no ɛkɔ so abusua egu so ade mo gyina NDC abrante ne nsɛm wɔkɔ kan yɛ a sese yɛatwe ne rididididi na akɔ gyina court a yɛhwɛ ne yɛwatwe ne yam ne yɛ court no ɛde ne hyɛbrɛ bɛkɔ akɔsie na lawyer ni a wɔtwitwade agye abrante lawyer Ivan Samankwa na nɔpɛ ɔne ɔmanhene yɛ adubu akyi botu man no wɔkyɛ sɛ kwadu a wɔn de wɔateɛ sɛ yɛde bɔ na abrante no ɛyɛ offensive conduct a ebetimi aha ɔman Ghana sumdwe ɛno nko a ne charge ne kwadu a wɔn ɛde ato abrante no suntie na nɔpɛ ya wɔn ɛkɔ court no ɛno ando wɔkɔ akɔgyina so na wakɔ ɛde atwitwagye abrante no na ne nsɛm a wɔka nyina ne sɛ owura no ɛnyɛ obi a wɔyɛ nipa bɔne ɛna nsɛm na wɔkae no bibia no hɔ no mu a ɛwɔ no ho a ɛdi adanseɛ ɛkyerɛ sɛ obetuma yɛ saa deɛ no a na ɔkɛka no no wɔbɛsrɛ sɛ ɛyɛ mfomso ne baayɛ na mpanimfoɔ ɛmfa ɔmani nto no mfa no mfomsoɔ ɛnkyɛ no Enya raza timu par odi kasa se bo nyina se so am constituency on dey wo no say na ekwaya MPP for dey o fashion no enye papa de bia ye bo mo saa obi ayo mo hwe e no hye mabunu kwan say going to 2024 election obi enye mo ne ho ban say anaso on fa enhye na binu say anya ma na be fa akoso e akoso a so no so tim bobo dey so be defend them dan so be because say when they defend one obi no be defend them no asma ni tin point no na on say radio so kasa and TV so kasa no say obi no ye interview say me no kasa me tebe dem na me no kasa ma na careful na ma dri film so kakra dia na ti say me no di nkomo ko me ya say me no di
Dim come make me can send here in public. If you want, you may say certain things that what you going to so which in the public domain no mean say Canada. And no any idea see a home kakla be say no menye na say sebi ngo ku bi and no what you are from there mu kwambara onye sa ni pa no onye that person o do bi abes NPP form pedi fo bebre o a mo nyina nim kombi so am fo mu kwambara za ko mo nyina di ago how come you say there e bi any NPP ni dem go no omoka offensive conduct it mean breaching the peace of the nation but somebody be can on the intervention because police is for nature one motor back okra in fact ono kwa me yesterday bebre so as them man there and maybe you have to be responsible for your own idea so ono that self na man there and as they never call pum there nya there e bono they are not in the position to determine say or say opacho because omo there omo so akasha monti so there was nothing like so that show no you better say over statement about bonten say they are kind one can so that when it comes to criminal matter in persona say ni pana why na dey no I didn't mean na be enko kan Abusuawe lawyer Evans Amankwa woko de age NDC abranche ya na no ekokoyi ne ka se ene kwan bia wasem rante ne mabawa no efa so agitumi e free MPP amanyuku nsem no womfa so ene abakwa na de be denchi MPP ni a fa denchi ne to na wasa otobo no na akum nipa bie no na NDC ba power na ye dey sasemi ena mana so ye hia sese wogina court a lawyer Evans Amankwa no pa no a oman hene yadubu achetena se no ndi sankomo ya cheche sansem mu ede kire yen ara wosam ya saka fra to so kuwait no waso kwa kroponi mu a kire mo sa adehye no makwa horo wura bia mu e wono ankasa na dam na kwan ye mu ne fa so abada ho de abusuo bi ntumi nkirem sa wada ya adekye yen na wono kokko hu sa wafiri mu anasa ni pabonfo bi na to ano wodan a wodam wo no e mo sam na kwa bebre ya kwani no dansini ya no ho bi Ora Michael Mensa ono akoya sai checheni ye ne kwa kodi nkomo e de afa ho ye wa Mike yamo ha o ya eja bejo so na ni ma boko de nyame adom boko ye de nyame ase me chia oni watiefo o matiefo je osododo ara wasam ya yansa ke wadaro ma mo na nam wo ho esi sai ankasa sai na mo hu no me wo atunsu kwit hobi Hona me wanna man no me so yare kakra no with them it has any bush phobia and said near around it baby hotel so as now be am fun ho it me a woman na me busa say man ni what is saying no musu ya me adom no ho ye it no pay na me nyante ye say wu eda dem it amount for big echo dem ho no mo echo hwe no but me ankasa de me ka say mitimi kwa na me boa because me ana me so be prepare because we are me collectors it me here that me busa say na police phone me free 911 na me free police phone no mo say o be free local area ye wono na ma ba be hwe no mo di ojuma but me hwe ni mo na bibia san koso any say ma me de free more I don't know my name is news team now Mr. Asante and yes o better now o ma be de hojuma ntina de tie no e je say me no waka say amu no posifo ama ho Kama na me say there say I come me ma ba be chefie because also me prepare for lectures but na police phone jam by at that moment no e chire ye atonso kuwait ho no bia ye pote no asasem yasie no etwa ho mfonyini kakra kire ye be de be yankasa ya sa posifo ba wo betum de hu atonso kuwait no owo baby okwa na ho na e hotel and o moja hotel no mo de aye efie on for Saint Hotel o tane obi ye nsu kra o fe jebet na ajidu pa o ta side ona no etimi mi ofi na matwi me de me be kusku ana me say almost say na happen only a Saint Hotel but any hotel bi but na yi na e fe ono baby a bridge no baby a bridge in the dana your bridge bi ono ana hotel ne wo but omo di ama han
amanfoɔ na rente hɔ nom no teacher yo nipa yi a wafiri mmuo yi anyambia wɔte sai munim no ɛwɔ mpɔtam hɔ nom ana me dem me ne kakra ne kwa ne ma me dem ho ba mu because no I say now or carpentry work and that kind of stuff no one time me kofa carpenter ni bi ba so ma ye adwuma ma me ofi na oba no so wan fa so amba nti ono ne ho na o ye adwuma bi na me kokogye so e de ma carpenter ni mo de ye adwuma ma omo fre no what ofi e can say can example wo ni fie no so so a wo de ansa na wo ba kaka ne din no ni fie no wo best wo de wani bubu a me kase be 50 but almost be 47 49 amu fe no din ko am refi din info na best na se nie na mo hu no potam wo no mo afe no makwakon so awu yi man se be na wotwini na mete say no ho mfa no ya ne bi ko ase wo ndi che mete amukọ he no mo se onwuye so na otimi da ho ekasa enti ba ze omunche da ni ba bi ote no omunche da ni mi buskan ni bia dia sa ma fi ofo no nya obi ase on concern enti me kwa me di kan first ID ni bi e wa skwa ena me bona man no say no de e basa de a o say yinya ni buskan ni bi na ye interrogate na ye na ma bibi na me so me majuma me ni time me cha de me sa so collectors no me nya sa time no o pa o man ka san kofi o no mun koye o mo investigation bi on baby because if you not no mun said that mo said that mean never about o free crop ha ko no afi na maka o free crop o crop ni o fe na awote sa ye bi fe no mo ntamu ho no enti na chese ababia wote no wono nko ara te ho mebo a but nipa of your but omu like in the background nipa of your omu in the background you teacher my fa won see why now the eboabo ho ne ko school mu nyame yadom a enim sa ya kan dia posifo aso ate won baba ho no mu sesi a na nyame yadom a no nsi aka se ebom nso ye bebo ahwe na wakwa ahwe se aso de ya kan no aposifo atumi aba befa anaso da so da ho a why Abusia wai aye teacher Michael Mensa ane atene nka we de abasra posifo emu bi ada atonsu Kuwait ese hotel no aye Senchi Hotel ai ewa sokwa kropon ni mo yesrem wada nipa no wada wa che ze bese na wotwe nie na ze wo bon kra wo pro ama fie ho no pampan ne ade aba ho no enya asem ketwa eti madawroma aposifo ya mo ben sampotam wo no na tonsu Kuwait yesramu a monkoya adomfo na dom na emu no muntumi nyimfiri ho mamu observe ensan kwa echi ne ne di wotre Peter de enkodi nkomo se ne de to manim se sokoban se tanka bia mu na to ho no ne jadam na amanfo kra che se mate no akamu ne nkodi nkomo dio good afternoon o good afternoon me nua ya aboama na ho ye de Erade adom me ho ye monsomo te say Erade adom ye ho ye ne ye ti ye na ma ye yam hye ye nkakra na akwa kosi say di kan yiwe anoma ye no krase ye se ka ne to form no na mate no akaka ni me no krasa me ne o kasa sisi a mate no ni ka ni in fact otimi pie free ka ni okay ne ho ye okay o ankem okay na sisi akosi say pa ye guso ya manage situation no ye wo 4 fire tenders e wa asisi a ye dey manage situation na tanka na top from the sun sun gas be 55,500 liters inti ni ya be pie because a soldier inti e kuli no na ya manage situation no until say ye be kuli na mani ye pie ama ye dum jana kra no ye kuso ayo ha ye bo ejuma na eso gas yi de sama amuso na moka se gas na framframa entimi nyi wo mu obabi aso sisi eja sa no untimi num no broin be ka se flare
untimi num no nti ye na say ye coolie tank no okay na anko pai anko affect residents e wa hanom no nti eno na yegusu aye yesisi aye coolie no na anko pai but ni ya epie kwa because asoja e hye nti e be take time ansa ni ya hye akọ na letimi puti anormalize situation na dio apart from tanker na hye no eja na nso bibia mu bi ho anso bibia response na very swift nti okay and me anko so bibia okay no mo say e ne ma ne bus ama tanker kakra kasa eso be 5500 liters of gas itimi monitor sa so sure sokoba ampa yo kwan ne so a sharp curve bi ewo hanom baby na information kakra enya free former assemblyman and other residents ne kire say driver ne ba no negotiate curve ni wi na ne tie e paye nti e paye no e na e to ne koto e former nti zamre order ne nchen mu a e bo bi wo ho a e ko bo so a e ma tank no paye a asuja nti that is the information ye nya on the ground but it me dum jani wi na restore normalcy a ye be ye nhwehwemu na ye establish the day me jana ba ya nkasa okay na diwo na tanka na efri he na ede na ni kire he na ofri no one again crow from kwan nesu krofo bi o sa kwan nesu o ho no ban krom odani atsire krom okay na just odani kire adum te say ahonjo run about no adum okay kona na odani atsire a okay jo negotiate curve na ne tie ne pie okay na eto ne ko share okay ebo bi wo kwan nesu ebo kakraka bi wo kwan nesu ti ebo na ho na okopim ya de ejana bae na the way say odi wani bu a e be take how long na say na woka say eja dem na 55,500 liters of gas no e be take how many days and I say hours na motimi de akonturo hwese gas ni nyina frim na bia mo be bibi wo ho amaye e bre be di ni de me nka mean can't pray bit. But the assurance I'm meeting the amount say until say you betum jano crown, you put the situation under control near dum jano crown. Okay. Chief ya da se na sani eba say kwan na si ana meboa. Kwan na si nti ye besre wo mom use kwan na say wo mom use other alternative routes. So more common destinations, so we use other alternative routes. Okay. Because you see quite now, you manage situation. Na chief, adia ba kusu so aye hu ye say momo fight adia ni nyina no. Ya wo sa manfo giregyina mo ho. Na mo ye ne dai. Sadi agensa mu be kwa conference maba. Pacho science to be. Na me che say video aye hwe wa ha sisi a we TV so mo men no eye adwuma ba ye hu so mo te area ho no ebi aba be giregyina gas no ho ne mo cars yi ho ene ade ha mo adwuma ye na mo ye no ha adwen ye gusu aye pam mo so mu mfio but ye nnuanom police for ha e wo so mo ensure law and order no mo pia ni pa no kwa akiri kakra e man na yetimi edi adwuma nti okay chief wedi yedase ye how yedase nyame nhyira mo moya de we Ghana National Fire Service adwuma no ne fe wa santema sei opani a one amansa din komo ema wunum DO3 Peter de ene na akwakodi nkomo yi ntini ye se sokoban crowfrom sokoban peyo kwan so ye se tanka bi akwakomu na to ema mate na akamu no na oboy amane se mate ne de nyame ya dom ema otimi esi epe baby fai ne mum ka no na ejadamu a se ne mo kasei eda so a ehye ne mum omo ewo honom a omo control manage se be na enyensemo gas so nti ebesra mu akonkonsafo no a makwa akogu ade no ho no a mompe baby nyina no yesra mu a montwe ho na posifo ne fire service fo no ntimi nya adwuma no mo control ade no kra emaye wai montwe ho kakra maye na
na akonkonsafoɔ no mo so mo ha adwen mame ntoa so yɛntoa so na abusuafoɔ yɛmfa mo mfiri so kɔban nsɛm no ho na yɛmfa mo ɛnkɔ Techiman South abato mpɛsua so ɛwɔ Bono East mantem no mu yɛate sɛ school bi a ɛfrɛ no sɛ Kwaten Ankoma Senior High School a ɛwɔ Techiman South mansini mu ɛwɔ Bono East mantem no mu na ti bi ɛwɔ mu nyɛ koraa na abusua sɛ ɔbɛyɛ TV so na aba abɛhwɛ school no sɛ ne yɛsiti a yɛnkɔ ɔma no so na yɛnua odifoɔ Kobna yɛne ne nkɔdi nkɔmmɔ odifoɔ mahai Meju so bro mimia boama papa bi odifoɔ na ho yɛ odifoɔ papa na ho yɛ deɛ ho yɛ nyankopɔn da roma boama me ho yɛ pa na ugina hefa sese pa ne me ka se odifoɔ Paul Kobna wada roma sese me wata na so south yɛwɔ Kwaten Ankoma Senior High School Tano so south Techiman South ho Techiman South na odifoɔ school no ne tibia te say because video a yɛhwɛ no ha deɛ asɛ primary school bi o ana ne kura ene nyankopɔn anim nie anopa yi me wura ho yie pa efisɛ mi bo hwi eba Techiman South Kwaten Ankoma Senior High School just 2011 no na school no epegya ni mu na private school